atemufo ti dubaako. Na Gilead ni Jephthah ye obarima oye nam nanso oye obadwamanfo bi ba. Na Gilead na owo Jephthah. Na Gilead rewo mabarima maano. Na ne yere no manu nyinyiniye no. Wopamo Jephthah na woka kire no se. Worinya awunyade ye na agyafi efiri se oba afoforo bi ba ne wo. Ena Jephthah dwane free ni nuanom nchen kotena Tob asase so na nipa ahufo bi boa wona no beka Jephthah ho na one ne free adi. Na eno akiri no Ammonfo ne Israel kodi akon. Na Ammonfo ne Israel bekoye no Gilead mpanimfo kokofa Jephthah free Tob asase ne so na woka kire Jephthah se Brabe yen safohene na yene Ammonfo nkoko. Na Jephthah ka kire Gilead mpanimfo no se Enya muara na motane me na mopamo me free magya fie no. Na adenti na moba me nchen afei a muwo ahohiam yi. Na Gilead mpanimfo no ka kire Jephthah se Enu nti na afei yasan ba wo nchen yi. Na ene yenko na yene Ammonma nkoko. Na ye yenti Gilead fo nyina so. Na Jephthah ka kire Gilead mpanimfo no se Samode me sanko se me ne Ammonfo nkoko na Awurade de won hye me nsa me na minni mutri ana. Na Gilead mpanimfo no ka kire Jephthah se Awurade nya yene wo ntam danseni ye wusie yi enu ara na ye beyo. Ena Jephthah ne Gilead mpanimfo no simbae na oman no de ne si won ti ne osafohene. Na Jephthah koka ne nsem nyina Awurade anim wo Mispa. Ena Jephthah soma abofo ma wokọ Ammonfo hene no nchen se Asembe na mene wo na woreba me so ni masase abekun. Na Ammonfo hene no ka kire Jephthah abofo no se efiri se Israel fa masase bra na wo free Misrim reba no de free Anon kosi Yabok ne Jordan ano na afe danema mikom. Na Jephthah sane soma abofo bio ma wokọ Ammonfo hene no nchen ko ka kire no se Jephthah sienie Israel anfa Moab asase ne Ammonfo asase biara. Na emom wo free Misrim no Israel nante esra so kosi epokoko ano. Na oba Kadis. Na Israel soma abofo ma wokọ Edom hene nchen se ma mentwam wasase so yi. Na Edom hene no antie. Na osoma ma wokọ Moab hene nchen so na wampene. Na Israel tena Kadis. Na wonante esra so kotwa Edom asase ne Moab asase ho kontonkron. Na obefri Moab asase no apueye. Na obekire nsraban Anon agya no ho a na wama Moab asase so. Efiri se Anon ne Moab hye. Ena Israel soma abofo ma wokọ Amorifo hene Sihon a oya Hesbon hene no nchen. Na Israel ka kire no se ma yentwam wasase so nkomafa. Na Sihon anyi Israel ani se obema wafa ne hye so. Na Sihon boa ne man nyina no na obekire nsraban Yahas. Na oni Israel bekwen. Na Awurade Israel Nyankopon de Sihon ne man nyina hye Israel nsa. Na okunkum won. Na Israel fa Amorifo a wote asase no so no asase nyina di so. Na wofa Amorifo asase nyina firi Anon ano kosi Yabok ano. Na efiri sira so kosi Jordan ano. Na afei a Awurade Israel Nyankopon atu Amorifo afiri ne man Israel nim yi. Wo na obefa adi so ana. Enye de wonyame Kemos de ma wo se giso na obefa adi so ana. Na ade biara Awurade Nyankopon agede ama yense yeni so no eno na yebefa adi so. Na afei wo yesene Moab hene Sipol ba Barak ham na oni Israel ham anase kuna oni won konye. Bra Israel tena Hesbon ne eho nkuro ne Arod ne eho nkuro ne Anon ho nkuro nyina mu mfinhia ahasa no. Adenti na mo anye sa bre no. Na me de menya obone biara. Na wo na wore ya me bone se wo ne mere bakunyi. Awurade temfo no ommu Israelfo ne Ammonfo ntamatan ne. Nanso Ammonfo hene antie Jephthah nsem a osoma ma wokoka kire no. Na Awurade honhom ba Jephthah so. Na ofa Gilead ne Manasseh sene ko Gilead Mispe. Na ofri Gilead Mispe twem ko Ammonfo no so. Na Jephthah hye Awurade bo se Saudi Ammonfo no hye mensa ene de ebefiri me fie apono ano abehia me da meresane mafiri Ammonfo so jojo no ebeye Awurade de na me de bebo afode mu.
Ɛna Jephthah twam kɔ Ammonfoɔ no soɔ ne wɔn kɔkoeɛ. Na Awurade de wɔn hyɛɛ ne nsa. Na okunkum wɔn kum kɛseɛ para firi Aroer kosii deɛ wɔfa kɔɔ Minit, nkuro aduonu. Ɛde kosi Abel Karimin. Na wɔbrɛ Ammonfoɔ no ase Israelfoɔ anim. Ɛna Jephthah baa ne fie Mispa. Na hwɛ, ne babaa de mpintin ne asafiri adi behyiaa no. Nso na odi no bakoro. Oni ɔbabarima anaa ɔbabaa gye ɔno. Na ohunu no osunsuane ne ntaadeɛ mu kaa sɛ, Ao me ba, wabrɛ ma se papaapa, na wahɔ me werɛ, na mabue ma no ma Awurade, na mentumi mensan m'akyi. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Meja, wanyɛ bue wano ama Awurade a, ɛnɛ yɛ me sɛdeɛ afiri wano no, sɛ Awurade enya atɔ wo werɛ ama wo watamfo Ammonfoɔ no so yi. Na ɔka kyerɛɛ n'agya bio sɛ, Wɔnyɛ yie ma me, gya me kwan abosom 2, na mensa ne menkɔ mepɔ so, na mensu me mabaabrem, me ne me mfɛfoɔ. Na ɔse, Kɔ, na ogyaa no kwan abosom 2, na ɔne ne mfɛfoɔ kɔe, na okosu ne mabaabrem mepɔ so. Na abosom 2 no duruiɛ no, ɔsane baa n'agya nkyɛn, na ɔyɛɛ no sɛdeɛ ne bɔ a ɔhyɛɛ no teɛ, na wanhunu ɔbarima biara, na ɛyɛ atorɔmoadeɛ Israel mu. Daa afirinhyia, Israel mama kɔkɔkamfo Gilead ne Jephthah babaa no afi mu nnenan.